Hello, ebusiafo. Eye modeshe efiejemfo ankra. And then so ye share biem na ye betwetwe nkomo kakra. Bibi na ha ma adwene kakra na mpese. Mede tumani mu na mo so mo kire mo adwene. And then na no me call stop. Hey. Na aka kitwa bi nka metwa ahwe. Nanya say twahwen me yare ana bibi na eyemi o. Debi o. Ewure bi ami hu no. Ne eyelashes n. Ebo mi hu kakra. Mi hu ade ne me yemu de me hyew. Minim say akokɔ ntakra na ɔde ahyehye nani achi. Debi enye akokɔ ntakra eye eyelashes ya wo hyehyɛ ya abasu. Na me say oh. Me come to me say oh sister. Adina ye bebre sa woma wani so aye se ensa na efrem ofrem se mi se debi me ma no wasan hwe me biom na webu nani prepre na adene ye se na me dimrika parking lot o me hwe ma achin na okɔ store ho enye minti no nam na nso adene bo mi hu hey na me bisa me hu se mba chewo baby e wu fi ni nyankopon o ma nipa anintonwia saa na oma won bebre nen eya me won wa kakra ntina mi se momra na yendi asem ihu ebobo kakra efi se menti ase ebi ana baby e wo fin saa na nyankopon boni panen no oma won ani aginwi bebre saa a ehunehuna yen ehunehuna nipa aka wa asase iso be me nye ni se nyankopon saa na oye ne nneɛma nen nti enuanom mpa mo chaw mmea a ya bai mumma sani nyankopon boyen na enso ye ni se yese ye pese ye ho ye fe kakra yenye no na enkamfo sani ayete inti se o behye enintonwi kakra kra hye na sani ye be ya enhunehuna yen akan evze sani aye no kra no misro se me mabekɔ store na wa kohu saadi ebe ya wonse ye kaka motobi nso enye kaka motobi eye onipa na opeso obo life nti wahye ntakara ani ntonwi sa inviti asen na me se nneɛma bi esan se mehu a enye mani so enuanom ne edikan ni ani ntonwi ne etoso ye bien eye ensa na se ye hyen se emeze bibi nkɔso ye singaton ana kukaton you obi nso so obeye sleepaton na mbese mi hu se wan a wo hye won satenten won so wo ye ma won samfu na wo so ko Guinness World Record ni mu bia na menua bia unless se wa hye bo se wo pese wo so wudin ko Guinness World Record nhumani mu dia ubetimi ahye won satenten ana begina na tenten ni ehu se you se wo so wo oboda bi se wani so afe apem aduonu ani aduonu anan yi mu na nya saade a na se wo se wore bo life kakra de a ye pa ochew ensa na aya mo hye na tenten pam chew mo nye na nya akono kakra wai yesrem na se de mu hunahuna yen dodo mu hunahuna yen mu hunahuna yen ye huni ayenye ye hu kra wa asase iso ye pamocho pi aya moya monkaye why na mu hu se nye asase iso nye monko ya na mote ha mo ne adofo ne anuanom ene adwumayefo na wa asase iso nti munye no se ne ebe ani so na mo so mo de abo mo life why Medamase. Ni etoso ya nan eye wegen. Na no me call store na wegen ma me na no hye me se ofa ya no hye. Se wegen mo amo hye ne se chew no munyai. Pa chew pi. So wo hye wo wege se chew am pa chew jai. Why? Jai. Bo mmɔden na hohuru mu kakra. Bo mmɔden na mane enwo kakra. Hata we mu kakara na sreng yo na aya baby a wode da na wode twere ho na aye atofom sa
aye kwabo kakra na wakukura hye saa na de abasto aden na oyesa aden na oyesa ohwene ntamuni na wa pai wig ne nsum na wo se wo den se wo pese wo hye yan bufu ntin wo wig n ba bia wa pai abedi unya pinso saa aden na oyesa woni mpefe se wigin baby a ya pine ese se da wohwini ntam pepepe sister minim se da open ntam minim se na mofra no wo ese se wo ko school minim se wo pentam koto nkyene wo de aduan na suso ya hyew nso nkyene ni so ntie ese wo twumirika ko store koto bibi eba de nkyene be pro wo mekoso meti ase nanso sren wig ne kakra na muhunehuna yen aden afeyi a yewura mu ide ye pamochopi wig fon na mo hye ne se chewo mu nyai mo sren wo sha mo nwene ye ho na mo kan hu se enye mo nkwan na mo na masase iso ensa na mo hye ne tententen na mudidi a mo asan hye gloves no mo ye steady afa ni ntonwi na aye se ntakran na mubumani a aye se nsa na efre yen no so munyaisa na muhunehuna yen efiejemfo a ankra asama e haw mini na me dia betugwa ye bekasa